atene bibia atene wa missing and catch you when they're when they something. But you are in here, when they shut up, is a better than you know your phone. Yeah, missing and catch you when they're getting something. When you shut up, please, I'm a better than you know your phone. Yo, eye ashefo ene etiefo sede atenatene TV ye kan ye no ye yesia ye yo eye nana echampo Mr Loverboy ne maame na ye na na egusu aye no samre maame edampam na manya eye tete no Professor Kofi Abraham meka we ya brante we ya baba wa ye maame obie ni Professor Kofi Abraham ne nwom no se Yehowa ne me shafo aha me kan ye no so woni pakro me be ko daddy nchen sesi a daddy me ma wakọ aba eba atenatene TV so mejo so oburu daddy no Mr
ɛna mete wonka but dia wotia ɛna wotie ɛde no secret me secret no say me hwɛ mo so yi ɛna ne to so mienu so no nya misro wo mu yi kyese menwene me yonko ho adwumbɔne ɛna memfa obi ho adwene so nhye metirim di bebia no ɛma bebia no metimi ɛkɔso ɛyɛ de ɛsɛmeyɛ ti sɛ wo busame a na bebia no ahobrase so ɛwɔ mafam nti me wo busame a saa na bɛkyerɛ wo yo daddy mitimo se nyame wo hyira wo pa na wo gusunso a enhyira wo daddy me pache wo mebusa eye maame akosua adamununkum wo ya nwumtuni de eye dan a wo hu maame ekakra sai na obeka fa maame ho oh me hu ne bebrebe nya kakra because enam ne ba no a eye na na champion a maame no wo no ma yen a obeye musician no Satem kwa meme sate nyomto ne champion o mae ti ne champion be hu me no body me ye ni nua ti ma me no so de me ye ne ba ti tem bia na be free abrochire beba bia na ese me ne ko ma me ho obaba wuye nyina me ne no a ti ma me wuye no na ese na ese mi kuta ne begum ni fam enti edi na wotwe dan me ne no a ena yiye so muom no na yemfa ne sei yenye say entimidi mu akwatene pa da me abusuani mapa yo prof meda wase bebre em se emre ni nti enaye ne dɔso meja wa mo akɔ na ansa na meja wo no eye afutuo asembɛn na wo bɛka cha up and coming for na eba no because me no miswa on say ye 80s and 90s ne de munyum na ne yetie enei na namafo ede eba enti afutuo bɛn eye miami nwa be ma ke white wono nso so afei na wo bam enti afutuo bɛn na wo de bɛma wo mo ne meka ne so ba pa wonim se obi pe wo pese otonnomu a bebi abre wo ho ase na afei nso so no tie afutuo free nipa ho nipa ye ne na ma asase so nyina wo mo ne pagya yen no mo aso na bre ase ti se o kasa wuntie afutuo a wan hwe yi a kyese unuru ba bia enti anyomtofo a e bande meka che wo ne se omo mienti afutuo na afei so omo mre wo ho ase na emfama nipa etie wo mo na so omo yesa de a so omo nkoso no ebeduru akiri yo daddy Kofi Abraham meda wase bebre nyankopon enhyirawo so meda wase pa na menim yi be na me no omudi nkomo zesu yi me ba chaw eye atenatene TV atenatene TV ya mo wo he me ba chaw uko YouTube uko Facebook baby aye wo ho na de tia ne se enche ye bebie studio kese a wo scan ne wo TV wo decoder ne so a wo benya ye eye ye panyin pa no ewo amonone eti egusu a ye ba na de tia atene no na obasa mo kire se atene no se asante kasa mu ho obi chia ye tene no obi ye se tene na mo de no atene no kosan yo that is a wo busami akakra meka ne se atenatene ye ade bia wo ye yese de wo twasa no nim se na chiachia enti ye de ne se ye tene se wo ye ade na enye na panyimu bi aka cha wo se ade we ye wo ye no enye wo fa hanom a enke beboa wo enti atenatene eno a ne nam so enti ne fra no atenatene TV ene medam osepa se motimi aye bibi sa atenatene because obi ye bibi na wotene no a e de asomdue ba e de ahotoba enti me bom abaso na montene ye ma enko ye ma ye kwapem se Kristo beba hallelujah amen yo Amém.
What